ko pie mo ya Gbeogo School for the Dead honom so arehosem asi ameja etumi ato honom sukuu mu wo eja to na chese man dormitory ene honom eja no etumi ekoto ya na akoya arehosem pam wom chese sa abre no kra na hye wom unim se tifido manta monde sa abre no ehye no twetwemu a enti yese adisuafo dodo na akra mpo ababede dambonten a eja wo mo gym framan kakran se be ya omenya framan so ede egu omudim na yeso mo dawa no mo ti se baby shio omo mo ti so a na tese ema no baby ema ne da ne ma ne dormitory honum na ejei efra na mu a na se odum jafo ebeduru yande omo ye bia nyoma kakra omo betumi ayie wonum eyibi nanso na tese baby a eja no ehyasie efriye no na ahye nyoma dodo no a won mantumi amfa dodo no emfamfri dormitory won mu a na akoyare hosem enkodaa yi ntade no nyoma egu wo ho eno a eno mo de epie ya na eno so akoye ensempi won mu a amaneboy ekyese wo bra odumjafo ebepie wo no omo ye ha enti sa akra nka bia nka amanebo no kra ebesa aye foforo ho no mu a headmaster na se house master no ono so ne de house madam no ono ne dan a ono edemu no mchese sa agyi ehyasie edi efri ya edi bewura mu a efa dormitory ono mu a edi sa oye ne ebaye enyoma kakra omtum boaboa no de wo matumi ayibi aban krachi pani ono ene hwe talency mensi no eso eye Owura John Mellen ena ono so abo amane se eyare ho sempa nea esie na no ewo sukuu mu ono na wonum se mpanifo mo hwe na na muntu bi oso mutu na emmoa bi oso mo de koma asukuufo no na omoda bremu nso etumi ekoyi o mbehwe no matumi atu anamom se ye ka eye Gbeogo School for the Deaf ane ye ka wonum asabi wonum aso asia wo mo entumi entiasem wo mu sukuu ena sare ho sem asi yonti nyame amfafia na chese de besie no nanka enya asempapa ho no a enei empenimfo ebo amane a wo mo kire se nyade a obia eho ka nemu makade ahodo ene ne afiri wonum sa ahyehye wonum no ma ene ejapade ahodo no am ena ejei atumi afranam so a ede arehosem abeja wo manfo so ewo Gbeogo ene ne mpotamu na wo arehosem